se meto me sa frɛ Akoase na nanom ahemfo ewo achichiri ne benche omu nyina de odo abebo odom ama dwumadie mehwɛ mbenkum ne minifa so a ɛyɛ ni jepa na hye nkran so me do bibia ase se meto me sa frɛ mo de odo abebo odom nya be hye mo ase ba kofo yɛ mo ade me da mo ase bebre mani zam kakra me tudwa ana me boso yi osabari ma jasibu atia otoso mienu Akoase hene oba pani nana fia sewa Akoase hema nana mak trankonya Akoase man atwitri ni akunini amu free baby bae aye manije se ne dai mayimi se meye Akoase Kontihene dana nana trankonya se osabari ma da wase se aye wakwampa ani nkyerɛkyerɛ wodi maame ɛna na hema munyinam damase mekɔso wada mabusua pani ɔsɛ kofi so ase ani agona busua sɛ munya sa akonyan na mo ponti me sɛ me na megyina mabusua no ɛnsa me dama Akoase man do munyina ase wo sa akonyan wodi ama me so na deɛ me botae a wo mani so am pese me Akoase man che ene day 23rd of October me penka bom ama Akoase man ani mpuntuo anu ti na maba na me hu se Akoase na mpuntuo kwan so ense first no na bibi ehun tuntumi na bi ni ha enenso enemo masesa medije pa sa na Akoase ekonanim ti mabai me na nanom ye me bia no me na nanom na be fa adwen ye frɛ Akoase man no mu nyina ba na wono do be bodom adwen kyerɛ bia ye nyina be to adwen penifo se adwen ni bakofo trim etimeto nsa frɛ mu anana nanom to nsa frɛ mu a mu bodia sɛ mo de ose be yoyo na maba ni adwen Akoase kuro yi ho na afa no to mapa efra ye to so mienu school sam aye madi so adu ho am se Akoase ya wakrati fo wa ha St Michael ba ye aprovadi penifo bebre ene anya lectures police nurses me kana ma jahwan bebre ena Akoase St Michael atima producer ti me bob modian na nanom ene omo control ene Akoase fo ne aka ho bom ne page school no amona konkan na abeka behwe amanfo fe ba bi aba Akoase St Michael bebo ayen ama Akoase atumpon de toso mi no eye sports and say me amikase na manage sports won pa me de me hwe se eye obi a onim akansie e fa nwum to ball is a bibia obi nim ye no na ka kire se onkoso na onye na beboa because yakopon bo obi adoma kyede obi an ne talent amede ma no ebi de ball ebi de adisua ebi de adwumasua di onum ye bia no se obi an koso na onye na abeboa emom mene omo mama no ne ene Akoase fo mpanifo akunini ebi won kran ye nyina be hia nya fadwen obi obekọ nkan wadisua mu ana ball bomu anyuntuo mu be hwe se be pagya nipa no amana kọ nkan na basa nipa nyanyonyam a ka Akoase man ka Ghana man ka ye nyina mekoso na maka eye galamsey samo ekoso wo Ghana ha ye ka se Akoase fo ya hemfo ani kromafo ya wonti ase ya wodo na ye mpese se ne we bekoso Akoase ehwe na nado ekwa wo kofa galamsey ho a obi ani tia ye hwe se Akoase beji din bi a ense fata eti ye the environment ye ba ho ban timesremo o ye Akoase nimba na hu so bi jina ba bi ye galamsey a mana no maso nte na ye tu ho na mon because ye mpa din bo keka bia wo Akoase kuro yi ho ye pen kan ko ani din pa e ma Akoase man amekoso na maka kakra afa eye ball ansa ma di kaka kakra mene penifo bi di kan di ho komo me ba mabusa se kroma ho na ya ade pa mo se boy bi o ya ade bet mekoso na ya peja nipa no ene ohwa samojan ya ene ni kro atumpon obakra na efe ko na me wo Italy na mo se Akoase ni bi bo Black Star
na ye honorable gambo say kwasini le bobo na me hwa me ho wo yem de say kwa boy ni fire kwase e te wonu nya so krom ni na e bobo yi we say kwasini bia ba bia do no bia onko so na dey onye bra na mo se de me kan say me hia odo enka bom mo yan kan nyina e humbom na ye kan humbom a em say kunundi be ye kwasman dia say pra ye ho yi ba ko na ebuo na o ka bom ani bu na eden em say hwe kran so kwasi krom ha o hwe busia bia na bebe akwa wale ewom abusia bebre ye nyina ye nuanom ye den se etwe ye ho ndade ye se ba sa mo ye ka ehummom na me se de ye betwetwi bia no ebe ye nkunimdi amakuase me hia wodo asundue kroye na akuase fa papa mfra mano ato akuase nkwaso Ghana man kwaso wachi man kwaso medam ase nananom eji amahimfiafu anim me mana na Kontihene akwa aba na kakra me ka kira no ne se ya danase na waba wamabuaye ni ensom na kure yinye yie ni ankasa na nsa ye mrante be kure mu ha kure ye ni adane entime danase na ya mesa akadi akira ni se yasi ye mfe nye kuro ani yasi nsu eni address yasi eni noma enti otibiri bia wo mudu ensina so no man ya somo no ya fe enso ya adwen ye densuem talba majasi bo atia bioko a otoso mienu aye kuase hen na mu e kasa kire country kakra nia mekane se oba ye afutuo bebre ne nsaka ya tunufo bebre kakra me de beka won se nana wabai na oniha abusua hia omotutu omani ana omose ono na esefata Kontihene akonya enti omra medi me hu ni se nyame ne si hene se nyame ansi wo hene na opetu ho esi wo ho hene a obre enti nana obedi akonwan amatumpon de nhira ne mpuntu abre na ompagya nani ehwe nyame aya eyem enkrofo adwin bebre se udi hina ayabosomsem enti nana wabai edom bebre amanfo beba wona ase nana akonwa awakodi yenko menim baabi yemfa ho enko hye ho mesre nana nyame a konti abusu ya hia ya na oni ho eba se ya na abusu ya pani ahete jackpot na amanfo tue sika fase se me na se efata me enti nyame a oyi Kontihene ma konti abusu ya se onu na ebedi no onfa nyame eni nanim kan ohin bia otutu ontutu yie na obo abrabo ese na fata obetra konwa ese wahuhu aye hwahwa no otutu ni oma yie na obo abrabo ya obesan akọ heavy akodide enti Kontihene onfa nani entu nyame so no hu se nyame ana betimi aboa no manuasi ele nyame asese oba bedu asundwem no beka ho awayenfie ha yebu o ma no na Kontihene akwam ena ebo etore bia na bitubeni a na makwam ni ho de wa be die akwam Kontihene na ebo bibie ni a ye badwen o ma no ho le de ese fata no yaye enti onyame hia no na adwen pa o de ba no kokroko a ohwa mansan so ohwa bibia so na odi abrabo kron tenase a yewo nyankopon oka ho baabi a onam bia ho sum no na abofo di wachi nya meka kakra na akire kuase man se na nan no ni ha mabremu pa ansana na nan oba amamidi no asi Kontihene na de meka ni se akuase kroi nana jasi boatin out ediakon a otosu mienu waya de pa medanase se waku nkodin aboa me ama me saka midihie ama enne ama nyina abetwa ne ho ahia a oka nasem ade kire akuaseman so mesramo enke kan bebre no mumyenyi mfi akwam ni nyina nye bako
amua entatia adeɛ tɔ ɔmo bɔ mu a wɔn na yi wɔn adeɛ ɛyɛ ɔmo nkɔfrɛ wɔ soro sɛ wɔ soro mmra ɛmɛyi ma wɔn nti mesrɛ mo mu nyinaa mo yɛ mmoa sɛsi yɛ communal labour atɔ nsuom mesrɛ mo nana anom bɔ dawura ɛmɛmua ɛne mmaa mo wɔ kurom ha no mo mmoa ne yɛn nyinaa yɛn hwɛ kuro yie ma kuro yi enye krabehwe mini pii bida mabusia agura kontra busia bida wo mu nyina se